kono emfim pinu ene aduonumu ene awei awie ye hyiahia ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ba abesom dwumadie da ne da ye ka ne kire yadofo ye tiefo ne yade hye se eya adesua afei esan so yade kire no ntia awie ye hye ye besua de na yasan akire ye ho nso ade na dwumadie a ye die iso ko YouTube ne so na wo hwehwe OTEC 102.9 FM so wo ko YouTube ne so o hwehwe OTEC 102.9 FM a dwumadie ni streaming live ewo ho wadwen kire bi a wo no betumi ato afa ho ama yen ye beje ene videos ne pictures ekuta yen ye de befa ho wo de wani krotua wisi besam ensem a ekoso de wodi betu hofo de odi be hye wo ho nkuran na wodi asua de ni nyina ye de befa ho ama mo de wani krotua wisi enso asemu bi dwumadie kro ya asa ye live ewo GN radio so wo London UK afei abawa radio Amansan FM Patmak radio ni Breni radio nyina wo UK ho ena dache hima radio nsoso okọ Denmark a ehonso ye demu live afei Kings radio eni ni TV ewo Paris France abuchimani mu ena OTEC radio enso ewo France awiei wonu nyina efa yen live sanso 8 ye national nso se dwumadie isi ye hyase ye seyi a ye tisim ewa Asem Beba Dabi kase ye bobema ne so sabre na nakwasi wusu echan ene akwasi agye wa akode aye krado anuanom nsom yasom ene dai Asem Beba Dabi kase ye bama ne so no ensam dodo na ne betwa amantifi na de ebedimu akotere ebi enesa ye de ani ebetre adwoso sectek ho ana abeto da se nkura mienu bi ekoba okro no bi ho ema assistant headmaster chiromo ehedemu asam no akwakowie ewo court na court sesen kwame ade ni mboaten obetre nsem no mu ede amayen sanso na beto dwase wo hene ye wono ewo kafa baye no is gonja akroponi mu sebre ye kase aposifo akire COVID-19 ya de mwa no se ebi aba beka ho ye twam bebe se empem aduasa enan ane akire enchiremu no ya de ebremu Ghana Health Service adwumako no kira se COVID-19 yade no entretere wo ka mu bia sa sene wo manfo no adwene eye wo mu ora bi ya wadi soja pan wakoda da ngrofo bi sa obema won sika obaji wo musika na wadu anumu ewura eye aposifo edwumadie mu ni asrafo edwumadie na kwa wi ase no se wo boa wonte da wadu musika di ama wo medina kwa akogina court wahye onko dada bamprochi kakra na sanso na babeto dwase security man bia wanya fihia no aduosia akronfrofo akwakoto hye no so ama sebre won machekere no a waye nyamedia akwada bia wanya enfie enkron wahye no ho akonfo ewo akofodua embotem afijase ana saase muesei esiye ewo apoye emantem wenom eni afofro eni aboabo no se Asem Beba Dabi kase boye de ba aba besomo enne awiabre nembom ye ka mo se nmekwe da romano maso yasene ya ensebe ya de ebrem edusa heba center ene clinic se nkan kire mo se wode nomienu enam enne na wase yankan kire mo se wode edusa heba mesha ena afa edusa heba capsules e de abadwa so se wonya bi na no numa ebetimi aboa ba ko ye topa ye ena ba ko so eye nsuo ne mienu eka mo se ya kokro ebeko sasabro ebe free ho no sisiade ebeko wotwa afa ho akwate namu yade bi e de afofore ho ne nyina no eba aba be free ho no ya anum bi wate na ya sabia no so no yade a won sa ho no jai enya sam ketua maami adusa ye bo abasopa ene awiabre bawade sadu ani ebetre yeso ame magazine makro honoma onsa gwa filling station bi honoma ena wonsa ebeka eye maami adusa fa yade no koi na wonsa yade no emfama na homa ni 050 011 0115 050 011 0115 na ye wo hepa plus aba mesh chanso hoboto no ye 10 Ghana cedis wonya bi ebuwa pa
kɛseɛ no wayɛ ama na bro so sradeɛ no didi nipadua no makyɛ ama wo shape no yɛ tu abomu a wohia Hepa Plus herbal mixture na ɛno krampo deɛ abusuafoɔ ɛbɛwohoro nipadua nim yadeɛ biya bɛdwane deɛ firi hɔ ɛmɛma na wɔn ma yɛ mmerɛdeɛ ohia ne dwonso wi anadwo sɛ woda hɔ anie nso hia Hepa Plus herbal mixture na atumi aboa wo yɛsan so de pavi ɛne plasma herbal mixture ka ho na we de malaria fever drop prekopɛ ebetu ase deɛ firi hɔ wobɛtumi ate aduane no bi adi kama ama ho atɔ ɛnya fe na siwanim bia na wɔde wɔn sɛ bɛwom no asɔre agya hɔ anemia ne joint ne yadeɛ nkaeɛ no nso pavi ɛne plasma herbal mixture ɛhwɛ di ho dwuma wɔkɔ pharmaceutical shops herbal shops mu a wɔn nsa bɛka bi anasɛ frɛ Ebanage Herbal Center ɛwɔ 0542 778572 and 0542 807 907. Ya femina na kwasi wusu echam meni menu aba papa bi. Aw kosua eji wakodi. Afensam no kyerɛkyerɛ mu ankasa enie. Asam na nya ba na nya beduru sɛ ya kan na ɛwɔ se yegibre na ye ka asam no anya se kan ne de betwa mu ya no ya na ye de bɛka. Ye shasia na ye shasia afri eye ejoso sektek. Ye nyina ye nim eye nim sam dada se enkwada mienu bi ekodi ensemone ewo ho no ne nyina ne sen eye supplies da yi oboko wi abi ewo ho ema assistant headmaster ye wo ho no wo hye enkwada de omo hye da mu tu omu prom ho nsem no buburu ja sawadwe ya kyese enya asem ketua na asam no akwa wie ewo court na ye nsentwani Kwame ageni mboaten ena edi sa asem ya chi sa se kwato ensam a waka ene de wode atodwa na de waka ho no enemu a oso nkwadam no nyina da no ewo Kwame ageni mboaten ho no ye kwa ahma no so na wakyerɛkyerɛ ensemu ede amaye Kwame waba beduru ahma no so yo Kwame ageni mboaten wonya ema meduru eye ahma no so ye bo ye homɔden bia yo Kwame ageni mboaten so ote yanka so mu a me yanko kwato sesɛn Kade yedi kan atho nkra mbedi atwemu nano edna da atwemu July bosome ne beto so di no ho a ane beto ja se egiso secondary technical school ai kan tia FN egiso the tech no odi sieni ba ko wo hwe no ho akonfo an na se same so di wonu ma ochimo woku no ho ni na ko tie mu wo bra a beto ja se empanifo bi school mu ho itu assistant headmaster ochim ranchi ni bi asa branch no kan bi do mu dem alo chimte stabilize the idea school monum eno na nanchen akwaku wi a nam so ma abranche no enso di ahmtie kokonim samna no anka owu e de todwa ene senchofo di echi otonkra ewete de ne crop enam so ma poti so wa santimantima babontin e de todwa se konya headmaster no assistant no fa so yes anam enka yi tinamte ababofo abuwe mu am awni nhwemu ekoso eno alo tabi asano se kwaya singa the call a year after medium check garden circuit court. No check that product the minute could be allowing you. Yasami said you a quite no second. Now and the second so no more. Now, Omoka someone Alpha Tim said, and Rantuan you know Mubako and being a day Gardensburg as a meti or no uncle them a that barco was good in the quarter to uncle. Now uncle them a that barco to Yenswa. Also, in Chia Ghana pay 1,200. 1,200. That's it, 12 million. So, yeah, 1 chicken. Now, I'm going to clap out into the car. That's it, but soon you may be a day, whatever, anybody, yeah, you're kind of body, 1 time. You know, could you be a quarter to know. Now, I don't know. I'll be 2 weeks and pass. The light and I didn't say, and go fast. Now, I get to be a cat. Now, if you are talking a chin one. Now, black chin will not come home. I may no come to me. So, didn't quite everything. Some went, yeah, I'm not called to me. You run to me. You have one trouble. And I'm about the crack car. If you are down here, some part of the bring or that. The other part of the oh, just so government hospital. But the guy, the man, talking said about home to them. Now, another thing here. Court, what I said. The come I'm from one quarter. No much Yentia or or didn't call things and send you and come a crowd. And if you have any yasa or you have any part, yeah, that's your little minor.
you know, the BTC, not also the Jane Council, Chama Bray. In the case, court no attempted suicide and I young a branch in Coma. Don't come with Yano, so could not in India, no Alcoyano. What different thing, a certain head master. Ria, added, could not answer. Court came said, on this one, said name or two promoting Cornelius Honor, the court and one new car. You know, support the abuse bed one, unlawful imprisonment. That would be the actual level, but only whom that, and a deem abetment to commit crime. So, a pair of father, the friend share, a dear minimum, so not a caprano, or could have now, or shall say abetment to commit crime to wait attempted suicide. These are the young couple in the common, or to be the purpose, or you could not quote it. Now, what the king are not, every 77 and 77 the yes, that, Nasamrano Benwa, and in the OTEC, and one arm is here, and then the quantum thing to your two flat, the big iron card, and then to the window, so by what? Not the coffee car, and then you have to crowd in the temperature attack one way to the nation. And it doesn't get as a material, or then that way, okay, you are 1,200, and then supply that, or come out soon. Yo. Kwame ajeni mbwate wanu hwam koswa na di akire de besi bia no yama atiefo aso ente abusafo yensen ne Kwame ajeni mbwate ena yete ne nkan ye ko Savannah region na kafa bewura seidu yaya wono eye wohene ye wo kafa ba enu wo East Gonja kroponi mu entie ye yensa ka kire se sebre ye kase aposifo akire no wo mo kire no wanani nyina no efa aposifo dom ya nansentam wo mo kwakire so e wo kafa ba efa maami abrewa wanya mfinhia no aduokono ni wo owu ye yaya no na sebre ya aposifo kire se enyo no nko a e na won mo ebe kire na yimu nhwemu na kire won ma kire no no kura na kwa kogina se won mu hia se won bisa ne nsem ba ko mienu miensa bi edife wu maami wu ye sebre no mu no oho se mpo no kura mpo no oni won mu a wo bete ye no de ba asam ne ade no tete ye ne nyina no ye nsem ba ko mienu miensa aposifo hwe ni mu se won betumi ebisa yewurayim na wo mu kire se wo mu firi ho a enipa bi ya won mo ke ho na won mo bopa bopa anam se won bo chenku mewi akire akonfo bedi ahimu a mamami wo mo buru no ekunu yayaja no saafo no so wo mu gusuo da wo pe won mo ekira kwan na ye ne Savannah Regional Police Commander eye DCOP Enoch Educhum bedi akon abonkomo na sei eno chechensemu enra anopa be se no ndu kodu ba komo ho report on the whole Regional Police Headquarters. I signed invitation at the man. Now, because Okisi soon Pierre Yakwa. Into no other who ever principal man and says Sasunumwa, Etutunano. Wakasa actually say, I know correct, say, Memu one walk room home, and many people call so room home. Omrametu, one in the walk room in few. And I'm in the bed chair or here and said, or here, room, just Papa Mammy Yaba. Then some to sick room her. Ain't you know, Yakoba Mammy say, or made two bonia, a walk room. I know Hennessy you, Mammy, Baba Quaba. Or Quamba, never Fasua, go to Bonin. I'm not sure, Papa say what the concussion means who's any Becano few. Or the concussion ever. Petty Chrome. I know Hennessy Dabi. Went to me fat, signing my way, and a petty Chrome high and teething. Sanko baby, I will buy. And a man who is no young penny. No, see, you someone played there, some more. Let me be a could see why. I'm my bomber knew. And a man who I, my woman, yea. And I'm listening him for a coin. One if you be a could say, or say, Abrewa Kuyadente, Yabuneku, Dinonimo Huanon. Ye said, where near or no, I can. One leaders are not dear anymore, Omnium Bar, his hero. Or the dinner mine. Etienso, here to Amososa. Here to Amososa. Not say almost so bad, not to one, send your he can sab a pepper and see a dear. And yet, no, he never bore prosecution mum. Emma. Eddie Memuano, Aquigina, Embrano. Senso and Tissa said on here no can. No, so I can't be fraud there. And then I say, Behuna coin.
Taman for boy me and sa come. Oh, we na Johnny, money na Johnny if you come home. We na couldn't my Adam Pine. Oh, be no, yeah, say. Omo yi na di omanim. Omo to my na mo if you go no. Obi ampa mo obi Trinity. Enya dey Sabeka. Omo yi here omo dey Sabeka home. Say pie dey. Principal suspect ne pa de we a conform no free moi. Ye hwe nipa 8. Pa hwe yo omo a ekofa o conform se so for ba o se e de no fi be bi owo e de ba krum ho. Omo e ma ne be bi tinaye. Wom nipa se we de sa e hwe. La be ha de for na e je ga o ha de ne de. Omo any secondary matter to us. Here principal suspect nankasa. Abusuafo ni ekwoti eye Savannah Regional Police Commander DCOP Enoch Edichum Betiako. Ohine no oboa. Ohine ntwantro but straight up. Ohine we dia oboa. The oka no enye no kre. Because ohine wona odi ukru. Se yede bibi foforo ya yesunsumu ade ye beba be ye kuromu a ye ba be siw so besre kwai ene ye mabunu ene de sa nipa ne bai ena wo se wo mpene na wo mpene a ade a wo se wo mpene no afa de otumi ka se ene ye mede mo pa ma mo koye na bibi akokosi a enya mia wo eye mo amasem. It is never true. It is never true. Wa hini ni twantro boys na dwane ntino and walk can be the actor boys no so no the atete. What can who be? Police force you arrest him. The chief is part of them. Yes, that's police are inviting him. Inviting church. If you invite, he should be arrested and put before the law court. Police is watching him. Now say, me na me wo Krobea krom. Na me na me ye hene na na Krobea. Na me say, me na me di me kro. Sa de we ya mo ba be ye no. Me mpene so. O se mabunu ne say. Enti ane amede mo pa ahye mo nsam mo amonko ade ekuro ne ya mede ade ba ye nyo ne afrew ohine ne boa Savannah commander no wo mo hwehwem ye mo mo mfa ohine ne nka ho bi mfa no kogina court na we no kra o mo kire se encho de ne be court o ma kunipa no akoyi samba ba wonim o hwe video na nkasa ma besia mienu pa o ma akoko nifo ni bia me ma nkaka ho na bi wonim me de video na me ba me phone so no. Say ye de tin dia. Man ni ka ho ba obi nwan ase adie yi. Mo friend say dwahoma no. Onwan ni say ya oba no de jam no baw. Na obi se adie se blog se di no de ahwema military. Ma me so kra tiri wonyina afodwene o. Wanyini. Ne mfinhie aduokono de. Wonya kwada aketa. Sa na ma woni kwanse so. Emu abrewa bayie. That's a boy obenyina be ya abrewa o. Obebo akokra enti de odi ye obi mrebi no obi bibi be yo enti de obo ne baye ne musa senti baye ni fia na oso o konfo oye konfo obeko se sebe mpreduasa konfo ane se obeka se hwe oni eya se wodwene ho a wodi ase de ade bi hoahoa me ho asantemam enuoma bi wo ho a asantemawura nsososo onim de baye bo basa betumi dia benti no ka asantemam ha ye mo baye mesrawo wa wutie yen obi so ye sofo obi so ye konfo obo wo de hye bayi a utumi ko edne ba ahimfie be na so ye mo bayi e wa asantemam wona wo so wo usuman wona wo so wo tumi a wo som no na ade ye wo enti wo hu se me Krobea me wo bayi na me didi akosua nya de wo besum fidi a wo besum bi ato de ho a e bayi me no eno na wo sunsum ne sesa wo de ye na wo megina ba chem se dia ya ye huni wo boy na wo se bru light blue no bra wo ya fra kwasi meboa bra me hwa wani mu a Jesus me fulu no magu mu se wo ya bai fo wani mu no abo eni padom ni mu what kind of stuff is this obeka kire se se ya Christos ma bafo abafo Christos den kane na Yesu Nyankopon paya sase ase emeni pewuram paina kasan kwasi ase mu ye Christopher ya na yama na ba de sa ye Christopher ya
ɛne yɛama no aba ne saa nti aba fofofo na ade hwɛ so obi busuani sɛbe brɛdu ase yɛabɔ no afiri America ma mu ne waba ɛnneɛma nhyɛ dɛ nkɔ yi ahyɛ ne coat yɛde no akɔ asɔre dɛ mu ɔda bi nyɛ sɛ ne maame koraa na ɛyɛ no sɔfo tumi gyina hɔ ka kyerɛ wɔn sɛ mehu sɛ mode hyie ɛnkyɛ wɔba bɛkɔ aborɔkyiri meanwhile so yɛabɔ no a waba o ade no afare tirim ɛna ɔmane no akɔ wɔ sɛ aseɛ sɔfo no ka kyerɛ wɔn sɛ ɔhu sɛ ɔmode hyɛ na ɔmode no aba no ɔbɛkɔ aborɔkyiri. Look at this. Ghana ho yɛma yɛni nna hɔ yɛma enipa bebree a taking Nyankopɔn som no for granted ɛna ɔde babra to so enti ensɛmfo bia otumi didi adene a ɔsɛ me na nyame afrɛ me na wo de nyame afrɛ nyame asra me de abonsam asra me ngo me ye nyame nipa me ye satan nipa me de me ye satan nipa sɛ ai obi di edi watem no ho obedi abi di watem papa kakra me kan sɛ me ho ye wahina bedi matem a ɛyɛ me gi yɛmfa mpomporo hɔ ne mkɔ yɛ nim abusuafo yɛtoa ansɛm no so yɛmfa ani ankyerɛ COVID-19 yadeɛ yɛ abɛsensɛ ewie mu no ɛho na empanimfo akontabuo ya omode aba betudwa mekyerɛ apomne adwumakuo no ɛkyerɛ sɛ sabre ya ya no gusu a yɛ kasa enipa a omanya bi aba bɛka ho no ɛyɛ hanson ade wɔtwe emienu 782 ɛna anya bi abaka de ɛhɔ no dada no ho enti nipa yade bi aba wɔn so ɛwɔ Ghana afana nyinaa ɛyɛ 34406 empem aduasanan ahanan aninsia ɛna yadeɛ no ɔmanya bie ɛwɔ Ghana ɛmɛi mu na obi nya bie no na obi nso na ne ho ɛtɔ no enti akontabuo no mu no ɛna ɔmɔde ato dwa sɛ emprempren ya no amanfo bi nso ɛho ato wɔnom enipa a ɔmo ho ato ɔmo no ɛyɛ mpem aduasa hansia ɛne aduonu baako 30,621 ɛna yademoa wai wɔnom enya bie afiri wɔnom ɛsoɔ ɛwɔ Ghana ɛmɛm hanom enipa wɔ ha ɛne aduasia ɛnwɔtwe ɛna yadeɛ no aku wɔnom na wɔnom a ɔmo yadeɛ no emu ɛden ɛwɔ Ghana ɛmɛm hanom no ɛyɛ mpem miɛnsa ahansia ɛne edunson 3,617 ɛna kwasi broni bɛka so ɔmo deɛ no yɛ active cases ɛna ɔmo anya bie ɛwɔ Ghana ɛmɛyi mu na ɔmo bu akonta no ano obi hɔ no ma ne deɛ ne mu ɔden yɛde mframa ɛna ma no enti emu enipa ɛnan deɛ mframa ɛna yɛde asu ɔmo soɔ sɛbɛyɛ na nneɛma betumi akɔ nkan emu aduonu enum 25 wɔn nso deɛ no ano no ayɛ de paa yɛasɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa na ɛno ɛna yɛkɔ mantam ahodoɔ mu sɛdeɛ akwantabuo no ɔmo si bu yɛ asɛntwerɛfo OTEC FM yɛn nso yɛnsa etimi ɛka bie wodo ani kyerɛ ɛyɛ nkramantam a wɔn gu so a edi kan wɔn adi first enipa mpem edunson ahangɔtwe ɛne edu baako ɛna ɛnyɛ adeɛ no bi wɔ hɔ 17,811 ɛnyɛ adeɛ no bi ɛwɔ hɔnom asante amantam mu yɛtɔ so emienu enipa mpem ɛnwɔtwe ahanum ɛne aduanan ɛnwɔtwe 8,548 ɛna ɛnyɛ adeɛ no bi ɛna western region atoya mantam mu enipa mpem emienu ahanum ɛne aduoson 2,570 ɛne adeɛ no bi ɛwɔ hɔ central region so ɛyɛ apem ahasa ɛne aduasia emienu 1,362 ɛna ɛne adeɛ no bi ɛpoye mantam yɛ omukro kasa ne kofodua mu enipa apem ahanu ɛne aduanan ɛnan 1,244 ɛne adeɛ no bi ɛwɔ hɔnom voter region framantam mu enipa ahanum ɛne aduɔtwe ɛnwɔtwe 588 ɛne adeɛ no bi bunu east region ɛhɔ nso enipa ahanan ɛne aduonum ɛnson 457 ɛne adeɛ no bi ɛwɔ hɔnom bunu region yɛduru hɔnom no na enipa a ɔmanye adeɛ no bi no na ɛyɛ ahanan ɛne aduasa baako 431 ɛne adeɛ no bi western north region so ɛyɛ hasa ɛne aduasia ɛmiɛnsa 363 ɛne adeɛ no bi ɛwɔ hɔ northern region ɔmokoro kɛseɛ ne tamalemu ɛhɔ nso so enipa hasa ɛne nkron 309 ɛna ɛne adeɛ no bi ɛwodi wani ɛkyerɛ esemu ɛpoye ɛmantam mu upper east region ɔmokoro kɛseɛ ne bɔgatanga mu ɛhɔ nso nipa hanu ɛne aduɔtwe mienu 282 ɛne adeɛ no bi ɛwɔ hɔ oti region oti mantam mu edipo aha ɛne aduɔsɔn enum ɔmanya yɛde bi ɛwɔ hɔnom 175 ɛno no
aha for region Miami diemu yekro kase ani gosumu ehwanso enipa ha ani aduonu baako 121 na nye yade ani biem upper west region ya omukro kase ani wamu enipa adioso enkron 79 ani yade ani bi ehonom yefiri ho ani atisi eya savannah mantamu ana savannah region enipa aduonu nson ani yade ani bi 57 na yekọ north east region no eye single 9 enipa kron ena omanyi yade ni bi enti ye bobon so hwe a wo mo ena omoda last na we no eye last ye omoda no ahotonko a yenya free covid-19 mu de na esadane da nyina ho asem enya de se ye beja kan na sebe no Ghana Health Service adwumako no won ma yehwemu bi dia betudwa ama wo mo hwemu no kiremu se covid-19 yade no entretre wo ka mu dodo no asa se ne ne omanfo no adwene ye wo mo se bia ya bia mu no covid-19 yade no e ba betretre wo mo kiremu se enokran po na ka ho bie e ma mo abo abrama mpanyini wo kasa no wode tudwa sa feidie wo bia betumi akwakwodi ni djuma se de yankane na won mo ye no nemmom enhyeda ho so bia e bon ho pan e wo sa yade e ho ensemtwofo nhye mu ya wo freye e wo nkramantemu na Dr. Patrick Kuma Bwaje wono na ye panyipa ya Ghana Health Service adwumako no wadano wode atodwa akire mu se enei se wo hwemu a wo manfo dodo no na wo mo froka anopa awia ne enumere no wo bia hye nose mask bi enti nose mask no so obi wansi se wo bowa anambo se nipa no watemu kura no otonwomu a enwom no oto na ko no ano sanse nose mask ne bon ho ban efra foforo ho se covid-19 no sempo ebu won ho a ebi betumi aka foforo enti se ye hwesen ye nsore ene se ye pie monten so ye di dwane ade ne no tie ne ye hwe ka mu de no a won betumi aka nsu dua se ka mu de no entretre dodo no asa ena won man kasa kura no nipa dodo won ma hwe won mo awo man Ghana mu no won so hwemu bi kire se wo bie ne hono mo a wode ne dia ba na waka se wono covid-19 no wonya no waka mu so obi bowa ena okonya na die enti wo besre se ene wom se mampanyina bi atomu die na so ho hyehye ne doso yenhwani ani mra no so sanse obi apom den ehye ne nsam se yetumi di so a ebeboa ma covid-19 no yetu ase e wo Ghana emem yeko enkaria circuit court no akwa setena ama owura bia wose woye sojani dada wanya emfie aduonum enan 54 years na watrasa woye warrant officer class 1 ya ni din ene aya George Boatin wadi soja pen ena sese wona homgye mu wakodada enkrofo bi agi wonum sika se obemo mo atimi awura posi mu ene bambo adwumakuo mu sede mpem aduasa baako 31000 Ghana cedis ene waje adia free eye nipa bi mu ho no mododo no ebeye edu ene waje sa sika yi ede afri wonum ho na wadada sa ama eye police ni bia wono so kura no wodi ne djuma ewa abu akwa ya eno ewa atwemango beja MSC mu ono so kura no okoje de sika ni bi na ya se ama no wo ya zapa ya tese enya asem ketua na wabra omende ko gina atemuo edwe animu no Joseph Nyame ya wo ye inspector wono ana wototo na no ede kire eye court a wono ede na ekoye na o kire mu se afia atwemu no na eye mebo semene da na toso aduasa baako ana owura yi ayese wono ankasa no wanya kwanya bi ya sa kwanya na mpanimfo ede amano no obeti bi de amanfo awura bambo edwumadie mu enkanka ani asojafo adie ena ojejeje sesika fi from hono sa afa ko wi ase a onfo odom nko na akwakoye entwensene na no ana kan ho bie ema wodwane ye ekope baabi elataye na wodwane kope baabi lataye no eka ho bi ama amanfo ya wabu onom afaso no onom ade omo ho ne ho asem abatu edwa na omo de omo ho asem batu dwa sa no na ewose onom etimi ye hwemu na omo ye hwemu na no ena onom akwakoso no se ya ate ya tese omo de na kwagina eye atemuo edwa ni ma emprempren ya no eguso a ye kasai court no asese onkonkoda adabamprachi kakra se woni connection bia anase onni mo bia ewo soja fo dwumadie mu a okoje dimprofo bizika so obemnya fo mo na omadi soja enti wakira se ebre bidura obesa so agina babiewu na sendie no obatimi ato aso wie adehemama ensama ye boaboa no se kasebo
yɛde bɛso mo ɛwɔ Asem Beba Dabi bamba do so no na wie yɛ enyina da enie yɛmfa aseda ɛma ɔde ne ho nana kwadwo apia ɛna afei samufo pɛni ɔfa John no entry boss siako Kwame agye mboaten wɔn na bo ayɛn ɛma asɛm yɛtimi ɛde ba yɛ yɛfrɛ me nana kwasi wusu ɛkyɛn mini aba papa bi akosua agye wakɔdeɛ akura yɛ gye mama ya ka ya ode na nyankopɔn yɛ adomo a efiada ɛna fiada edi anim yi ɛyɛ idilada adwenini no sani o ma adwuma se wonam o ma adwuma o makoto mi dwan abɔ hɔ akura yɛ nka ne yie enti nyankopɔn yɛ adomo a fiada meku mi dwan obeku dwan fitaa meku fitaa die nti ne sɛ nka me deɛ nka apɔnkye na mekum na mmom ɛyɛ ama mmere nti no ɛsɛ sɛ yɛdi nhyehyɛeɛ ne so enti meku dwan meku apɔnkye deɛ obeku apɔnkye asɔpɔɔto apɔnkye sesɛn na me mare no na ma kye dwan na ma adɔfoɔ na mosi akwala bi a wadi mfinhyia nkono akora ne kune ho saa akora no deɛ ne ha no deɛ ne baayɛ ɔmo se deɛ na asie nti a amana kune ho kwasi ɔmo se sɛ forces ahonhom am say the ahonhom bi o when yeah sa but we ko hu say oboduanum ya wawuo wasen ne ho ahoma yam sɛ da mu mpo ɛna yɛ forces no Ghana da bi ɛtɔ da bi a yɛde nneɛma hyɛ forces dodo yɛde nneɛma hyɛ okay yɛda mase ɛbɛ forces because na akwala na years die agosi yɛde nneɛma bebree hyɛ forces dodo hɛ ma me nkyerɛ wadeɛ bi ɛtɔ da bi a ho sɛ wohwɛ yɛ mma no a meka sɛ ebia bibi ha no ebia akwada na years bia ne ha no akwara bibi ha mo akwara bi wɔ hɔ no mo a ho ontumi pressure akwara bi mpɛ animka me mmɔfra se wobusa me ni abena mi nta a ɔbɛka kyerɛ sɛ woka m'anim a na yɛ me ya woka m'anim a the whole day mɛtena ho dii kɔsi sɛ adeɛ bɛsa ma adeɛ akye gye sɛ bi a wayɛ biribi a ɛbɛtumi ahyɛ me nkura amamasere anaa wato kosua ma me saa nyɛ saa me nsere enti nkwalaa ne bi wɔ hɔ no mo a ɔnom kyiri animka nkwadaa ne bi kyiri animka na akwadaa bɛkɔ dɛm na crossbar so na akwadaa bɛfa ahoma obodua no so na wɔde akyekyere ne mene wɔde apɔsɔ fa saa picture ne to so akwalaa ketewa o 9 years akwalaa ketewa na wɔsɛn ne ho no asɛ bed so unse crossbar deɛ bɛn enti ne nan koraa no aka bed no ne nan aka bed no ehu arɛho na tɛsɛ o dwene ho a wote ase a enye yie o because 9 years die me buru ma dwene me ntia anso ne nkoda ne nyina adwene baby o na akwado bi tɔma o die o dwene no adwene ne wo mo ha okura sen wo die saa ebi mo dwene pe okay but anyoma bi say so ya na tumi ba se bibi wom yes bibi wom akina mo kai se ọbaa bi kọ ne mpena police ni bi hɔ ɛwɔ kɔnɔngo yes ɛma gɛɛ ni adeɛ kyerɛ yɛ sɛ gɛɛ n'asɛ ne ho ahoma baabi ɔsɛ ne ho ahoma ne sapɔ ne nso yɛ mpumam ɛnadeɛ na yɛde hyehyɛ mbɔgrafo mo kae saa yɛ kae paa mo wate di agosie yɛkɔsii sɛn akyina yɛde gɛɛ ne papa ɛba gɛɛ ne papa polisi ni no da so ne nam hɔ mate koraa sɛ ɛsɛ ɔkɔ aburukyire polisi ni kɔ aburukyire na mate sɛ gay bi abodam wɔ kɔnɔngo sisi ayi a yɛ kasa ɛfa asɛm ne ho ɛfa asɛm yi ho ana nsɛm bi wɔ hɔ no na sɛ baa ho yɛ de ebedi akyire saa o ɛnso ebe wi aseɛ no na o mi deɛ mi kyerɛ bi nya akyire die police case kwasi da bi wa nya akyire die a mi nyai bi wa nya akyire die di mi deɛ asɛ nie deɛ me di asɛ me di ana yɛ di Ghana ha na Canadianfoɔ bi yɛsɛ nkurɔfoɔ bi akye wɔn yɛ de wɔn akɔ gyina court ɛnura mi hu baako na ogyina die hu ɔtɔ bi akɔdi o die nim a yɛ mɔ pass so na ogyina ho a na ɔtɔ die hu akɔ akɔdi na wo betumi adi akyire si o die nim a yɛ mɔ pass okay ɛyɛ yadama sɛ ɛtiɛfoɔ Asem Beba Dabi dwumadie no ɔno OTEC 102.9 FM na Kwasi Wusu ɛkyɛw ɛne Akwasi agye wa akɔdeɛ
ma Africa boutique queen enna awie onomo ba ya obesomo ye no na Asem Beba Dabi dwumadi a ye die hye ne nso said Dawood Scientific Herbal Hospital. They are the producers of Dawood 360 capsules and Dawood ointment. Afe time herbal mixture eno ye malaria chidi yade no aduro. Nask Herbal Clinic nso ultra modern herbal clinic say yade no akọ suabu na wo de ba bedan ye ne yetenete ban herbal center nso nie ban kase ban nompe yade bi edu nya ne ho na ade beko ena agbeve herbal hospital wonum ni potiya fo awiabre mu wonum kuta yen say yemfa Asem Beba Dabi dwumadi no yemfa mramesom na wadama ena wiei ye densem nam na ene wodwumadi yi so no mibusa o sese oye sofo muntie me yo asofo a mutie me mo adama mo ayen mo mfa madwenkyere mra na mo nso mo ka bia eye ma yenka o na sofo de na so mo nkasa na yenhunu se mo nso mo educate ye because adomo akyede na emugu ahodo se de ye amoka no nimdia wodom anko nyankopon de adom wo sofo no se ye di dwuma sei na won so de ba beboa eno nso boa bie obi nso adwene mu muntie ne yie me to de bia ya na eye mareho ye me ya say yes asofo anya politics yes na nanom nya politics but politician no okoye de enye na ye koka ikudwa ato asofo ni akudwa ato anana areho enti asofo no monkasa se obi ye sofo na se oso obi ye baifo a sa asofo yi betumi afa snap edi akonsutinim akwa kanche ewo nsuo mu ana. It is a question I'm asking. Asofo amutie the biblical encyclopedia for mo ready literature brofo mo makan babro no be babro no makan awurawura mu na mo domu suko no mo mwa me se wo Kristo sum no se obi ye sofo na se ohunu obi se obi wo bayi a otumi de se nipa no ekọ ensutinim ekọ de snap ka ho ekọ kokanche ewo nsutinim ana ya wo yesofo etumi basa momwa me fa wadwenkyere ne ko YouTube ne so na comment why papa na yenkan bi medamo ase me basisia. Hello, your friend is of Mamina na Hayford. Me yen century me say actress and then you ma who do pee keka ho and na medwuma dinti ma po me den ho hia me papa na se bad ma po me den ho dia and one Jifax mixture bonje Jifax mixture nti minisisi yare bia e so flexible baby I wo beto afa bia mitimi tina pabo atenten so just say Jifax mama your best mu ankasa mini abema ebema wusu wa ye be mama pa senti a meji Jifax mixture tumpre kopani say edro no hote ye de afa abefu nimdie kwanso eni fidie won suom e na ye ne friendship kroje ye no nti ma ye resade enu one Jifax mixture edre wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwale no fo ana kwala onyanya enfie dumienu Jifax mixture pa Atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mogyem ho a enye mekanfo Nask Herbal Clinic ede amamo Nask Herbal Clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre Nask Herbal Clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wahemre Bema utebiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani kyerem on Nask Herbal Clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di enhwe enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how edekwadade nyina epa abedai Nask Herbal Clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese Nask Herbal Clinic ye number 1
mixture near the Sahaba capsules. Madansi. Hey, and to what in your pan and what's the said the Sahaba? What do you say? Mendia, wouldn't be. And not dear, for once, my jewel, I do Sahaba Messana, who come from Mammy. Oh, my number Tiwadansi. Miampa, Caneno, Namis, Namina, Treme, Nami Coco Yadia so teaching me. May no matter do Sahaba Messa, and the Maya free. I do some radio. You tried you with him, you watch it. And yes, it's a young cocoa rock as a Miss say, a person crying to my baby. Say, you do Sahaba Messa, and come a woo. Now, what do I cry? Miss Mabua Basu. Now, say, dear, who Gina Brand. A fire do Sahaba capsules, no, says a Midina, who's a me a Bamamua. A Jenny, a young of crap. I do some rate, or beer to me. I just a painful. A battery I want to done for. Anyone I want to fit to me. Kumasi, to find out of what to say about Santa in the clinic. I was swimming macro, go filling station down Wemu, and a swam a Pentecost I saw down. After I have a shopping from a CPM. Free 0500 110 115. I do Sahaba, my dancing. Ghana bekwa kwoto ababiom ewo bronya busumi mu menyi wu emfri saa na montuo ya ye de besesa o my Ghana tebia eyemfie na biom ayede ema nana na sesa yo betimi abaso de a na wa ba wo beto no ehu hia pa kwatwere wudin se de obetimi ato aba moma ye nyina emotwie na ye nkonkotwere yedi kayo se kwan ba ko pa wo betimi afaso ato aba ne se wo betwere wudin na wa ba wo beto no so ebetimi aboa ateletere o my Ghana ye hyebre ewo kwan paso kai se eyemfie nan ayede manana na emomu no ne edi kan ene se ewo se wo ko ekotwere wu one plate one down yetwa manana 20 Yediaba, Prekasa natural ginger drink. Papa no yediaba no, we natural, no sugar, no preservative. A boost to immune system angasa. Adi yeni ya Prekasa yenimia. Yenim say yenime pi many pedria. Any a one can bomo. Aye Prekasa natural ginger drink. And a kakadro dasie. And tisa wono moa. Unya tinkano ankasa. Ye can you suno a non-alcoholic. And yensa ebro. Chese, onum drink. And so now we are wodru. A yaman penini kwadengina. Prekasa natural ginger drink. Aye Jonyan Enterprise Agro Food Processing for Sanwo Juma. And a Food and Drugs Authority. FDA should one stamp what team so. Ubenya biato e opankrono main market ma bena SDN no to kusiano Mo Mary House Asorin Kwanta Bokro Estate Grace Adon Provision Store opposite Domano Lotto Agent Bia Ebe Moro Market Tafun Shiesu Kumase Documents Business Center Masi Etimetim JHS School Kate Provision Store Tafu 4 miles Market Store no se open doso potua oba insure from security point on sa ebekabi for 0547 503 147 and 0243 737-664. Prekasa natural ginger drink. The drink for strength and vitality. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Enti duano, wosi ya jabo say. Duano weka hwa. Wabo mprennan. Mprennan. Ya se duan mprennan no nyina wo de to ba ne so. Ibacho Dabi. Dia hin wo de beto ba. We na me de bedam. Last one. Asem Beba Dabi. And what ya to ba ne so. Sense se be ma bia na oda. You say wusi ukunu ne dia ne dia. Dia ne ye ukunu. Me pa no ne me ko ti ni. Me drink. Na so ho sore se wo pe bibia fa ba bia. Nanum go ti ni bi. Oh. Ade ya refo. Se bia feelings ya beto sa na me pa. Nanum go ti ni. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM.
Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 Asem
OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Wobumpuni twedi ampon yo domankoma Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Ogumi nyame e no gura yensu kom Asem Beba Dabi Onyame nyame e nya wane ame Asem Beba Dabi Amonso mo we nyame Asem Beba Dabi to so na bo ria Asem Beba Dabi nyame e wonu FM Asem Beba Dabi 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 OTEC 102.9 FM. Sama yan habio and ne wukwada we ya the midweek edition of Asem Beba Dabi and na ya bosomin so yi da toswadio nunkono awie ya hie babesom ya de Asem Beba Dabi dwumadie no besom da ne da ye kan de kire ya dofo ya tiefo ne ade hye se ya adesua afei esan so ya de kire Senka eka obini yamua ebi anka wuni baby da nanso de onipa dwene no enye saa na awurade nyankropon dwene wate enti de wo ye ene sefata se wo fokoso na ma wani nsi so ma wadwene nyina nkoso na yire wo ho yese wo beye ne yie se beye ne pa betumi akoso abrabo ni mu diama o eto de bia ya na areho se nipa bebie na sumudia mansem chisa sumesi anka wei obekwa correspondence sia chisa obenten anko ka wei obekwa correspondence sia ade ba ko esafata se wonya wa abrabo mu eni se umie wasum be mie wasum ade a wo ye no tokoso anaye eye kuadwuma na wo ya ma wadwene nkokruadwuma ne so ena ye ka se wakwaji sikaduro no ahye dade kua bekata so na ye de mema non distractio e ma non ntwe wadwene mfiri wo kokofu a wo ye ne so ummefu a wo ye no e ma ne ntwe wadwene mfiri so wo tilapia wo ye no e ma ne ntwe wadwene mfiri so mema nkokwa a wo ye no saade no anipa ka fa ho ne ntwe wadwene mfiri so edwomu a wonko abaye asemu a ye kan sa amanfo tona de dodo adenti na nipa wenko ade tona de sa wakwaje wo wa betena so ka kire ne se ana wo betena so wo na nka wo wakwaje wo wa ana tena so wo na nka wo ono nso pa wonko gibi sa na wiase ti o se wo bie wasum bebre na de nipa beka bia wo be respondia etwe wadwene free de wo ye ne so ayesa drobani a wo twika
wɔse nipa di nkɔmmɔ wɔ kaa ne mu na drɔba de na so bɛkɔ hɔ wanhwɛ yɛ abɛtɔ kaa na twene sɛsi a enti deɛ wɔ bi ka de fa wɔ hɔ no ɛmfii no wate wɔhyɛ berɛ nhyɛ awurade ɛnhyɛ nipa ne nsɛm ɛhyɛ awurade nyankopɔn nkutoo nsɛm na awurade nso ma wo nsɛe da wonsai da o wonsai da biara da koso ana ye de wo ye nsa ye nkoa de a ya wate mididi oji aman Krobea na Yaw Asante apesa makana na nie awie ya sehie bio de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom ye live and clear wo YouTube ne so wo behwehwe OTEC 102.9 FM wo YouTube ubehu yen se ye wo ho wadwenkyire bia wo no beto ama ne yendo ye beje ye bekan ne kama wo afidie so obi biara nso bete wonka na wadwenkyire a wo de ba ye no yatumi ama amanfo nso ahunu se wo nso wadwenkyire na hu yi awie na nampofo berema agye adwa oba de achiame nso agye adwa abedwafo a wonom na ahyehye dwumadie ma ye de besom nso nyina wa ha wonom na direct affairs ema ye de Asem Beba Dabi dwumadie no abesom afei wa wutie yen wa wo hwe yen awurade nyankropon hyira wo wonto won kwanam woma won nsem mre bi na da ne da watumi ahwe yen live o YouTube ne so na watumi asetie yen ene sabre ya ye kasei won so betumi de wadwenkyina babu adwumadie ehu hia pa awurade nyankropon hyira wo se wunya daage na wunya bredema Asem Beba Dabi dwumadie na da ne da wonso wotie yen ya da wase pa awie sabre ampofo atnase akora akwaba ya nya Krobea umpom je sai nyame kwakura yen kra sa very good and then midweek and then ya midweek oh yeah na ya chia midweek nso de ya na ne bo ya ne mode ne bo nso ya ne bo nso ya ne bo nso ya but then ya besom adama adesua ne ade kire ne ka ho a attention ya na bibia e fine yeah oba de achia me wo ho akra me bo ha tintin they say the wusua mrantie yi o the makai me mrantie brem I'm refusing to grow makai me mrantie brem me me dia na so ahye makai me mrantie brem I'm refusing to grow person obenyini akra Dabi kaminya nyankopon tie so 15 years ba afọ man kampo mfie du nu be Monsante so adai kan be hyase ho o me hyase ho o be so san ba fom bio enfum so bi a me ye no ho no ka bi nya bio ka nya bio ani a wo nya ho ma bio aika okay out of four intimate for na wate wonka no sabre okọ ye YouTube ne so a me wo Charles Edu e wa ahoma ne so awie yi otie yen ohwe yen e wo YouTube ne so wonum wo Moro Market oni na bedwafo no mo kire se nana awie ye kan ho pa Asem Beba Dabi dwumadie ne ye hwew ate Nyankopon onhyira mo afei Kofi Brefo ene o se nana ya Krobea Asante awie yi me hwe mo live e wo bogoso Nyankopon hyira mo pa Asem Beba Dabi dwumadie no monkoso ana monkoso ene mo adwuma pa ne mo adwuma den a mo bo ena awuja K Delari wono nso hwe yen live ene wato nkra yi na wode aba Frank Mensa enso wo Dubai ene wo kyesa akora Frank ni o na me nso me hwew awuja nso obrekum ene wo so wono nso hwe Abdul Fosu Malik enso ewo Wapco filling station a ewo Manso Adubia ene wo se akora Allah onhyira wo ne wabedwafo wate ene da mudwuma pa ene adwuma dene a mo ba na mo bebo edema adasa afa King Jonas nsunie ene wo se akora ya Krobea Asante ene ye wukuada na we ye the midweek edition of Asem Beba Dabi oba buo Chrome Estate A line a baba shop a ewa ha e BCS pub ho e gaba say ene ras nom onum nyina wa ha ya awiabre mu na ya Krobea yenso ya boadem na ye hwe udwumadie ne live awurade Nyankopon hyira pa wate ene udwuma pa wo bo owusu ba na hene ene wo se akora we ye the midweek edition of Asem Beba Dabi na sabre wo ba Patman fashion and designer mo shizongofo me sister ya Priscilla any patience ye nyina ya wa ha ye hwe mo live God on bless mo pa Antonio Ponsu nie Argentina fo no abam ene wo se akora ya Krobea Asante eye another blessed day Asem Beba Dabi dwumadie nana mo da mufu a mo ntonkoso ana mo nkoso ene mudwuma pa mo bo ena pechi number 2 ena free mind wono nso wo achease ene wo se akora adwuma ne de mo bo pa o na mudwumadie ye ntumi nya itie
montonko so ana wonko so oba pati dwomu a number 2 dwom me maame adwoa moa ono so ne abadwafo ni nyina twa afidie ne ho ahia ɛna ɛgyegum enso ɛwɔ ɛyɛ afidie ne so God bless mo ɛne saa adwumadie wɔ yi a monso mu die na mode ɛma yɛ kwadwo wusunsunie ɛna ɔse nana yɛ Krobea Asante me nso bi wɔ Moro market ɛna me ne abadwafo no enso ɛhwɛ mo na yɛtie mo nyankopɔn enhyira mo ɛne saa adwumapa ne adwumaden wɔ yi a monso mobo ɛde ɛma yɛn Amina Ibrahim nsunie ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante ɛyɛ another blessed day woni wabadwafo mo nyinaa yɛbɔ mo aba so ɛne mo adwumapa ɛne mo adwumaden nyankopɔn nhyira mo pa kwadwopɔn wɔse nana yɛ Krobea Asante udwumadie yɛ love no pa yɛ ni gye udwumadie ho tɔkɔso anakoso ɛne wade sua ne wade kyena da ne da wo de ba besom doni waka wɔse akora ma ha o ɛyɛ another day woba sɛpɛ timpo mu a Johnny Walker Electrical Shop yenso ye waha ene ye hwe o ene mrantie hene nana moako wo se akora ya Krobea Asante Almighty God wonhyira wo midweek edition ye so wate oba afrancho hemane a akora ahaye abusuam ye nyina yenso ye twadwumadie ne ho ahia ena ye hwe o na ye tie Asem Beba Dabi dwumadie ne live Mustafa Said nsunie owo breman abusua kuruwa wo se na ya Krobea Asante ye dasio Asem Beba Dabi dwumadie no mo aye ni nyina na nyankopɔn so nhyira mo me papa Owura Said kese ɔno nso ɛwa ha ɔhwɛw Yusuf Islam Achibonka ɔno nso wɔ Bahrain aburukyimam ɛna ɔkyerɛ sɛ na yɛ Krobea Asante oyɛ live wɔ ha yɛnso yɛ hwɛw pa ɛnya asɛm ketewa nyankopɔn nhyira wo Ajete Caesar wɔse my lovely father awie ma yɛma wɔ akwa babio ɛmfamra Asem Beba Dabi dwumadie no so montonkɔ so na monkɔ so na monhyehye sɛ gya no ɛhyehye saa na yɛ ni agye Just Believe Aluminium Shop yenso ye waha ye hwe mo live na ye sign ATM okay ya dama se mo amowo so no mo nyina mo adwenkyere nka ye ne ye bekan ni nyina na ye de ama mo na akrampofwe akre last week ye share dwumadie biase e wa afidie yi so ya efa galamsey sane enipa binom eye tototototo attention ewo yensuo ne so attention yenyankra free manso keniago kire se sa totototo hunsem ya bi odamu ene kuro ni mufo ne se onom mpene wo montwe kura e ma sa de ne nkoso posifo tre invitation letter de bre wo no se enne onom mra se wo onom adan misconduct behavior eti making kan krata ni bi wa fidie so de akyere mo na enne ye de ye ni di akyire attention na yahwe se onomo koi edien na posifo ebeka e de akyere wo yankopon ya adom asa totototo nsem no apostle atuye de akwa akwohye fiada attention enti efiada ye gada ni nyina na ye ni DCEC a sa constituency no ana district no ana municipality no ehya wonsa ye ne wonom ebebadem attention na ye busa won se sa de no wahu na nanom a ehwehwe sa mea ye no onom nso ebebusa won attention because Asante man ayo man ye de amamre ene amane ene kyekere Asante man se kuro eda ho a Asante man wura ena Asante man nyina ye ne dia na se wo ye di kuro ana wo ye hene e wo kuro mu a wapone hu bia ma wo ene waka kire wo se hweso ma no enti se hweso ma me a ensuo ka ho ensase ka ho emu nipa ka ho enti se kokoba se ensuo ne sei na wo di kuro wo hene na wo te ho na wo hwa enya Asante man na wo bɔ ne fo ye beko se nkuro ni nso so emu hemfo ene nananom a wo mu attention na ye busa wonum se wonum di Asante man abro ana wo ya Asante man yi yankopon ya adom a efiada munya botre ye beko sa asem so na ena awia yi ye wonsam ka ye wonsam ka pa abusua panyini bi e wo kuro bi mu na sa abusua panyini ye se de wo ye ho ade pa ene se ema afa e wo nsuo nso ho wafa wono ankasa ne yere e wo wira mu nyina de aka ho wow oni ema pore miensa ena aye sa de no emu mienu de onu mu awu
ne yere ne ka ho a sabre yi a ye kasa yi abo abusua panyin na hwe ho ona ho ema enra onu mu akotwa nkokọ onu mu akotwa nwan ya papa ne yede ne kọ no wo hye benka tachiachi bone bedem ena yede ne kọ ye be kọ krom ho na yakwa kobusa se ede ben pa pote ne ba ye ntia abusua panyin ya sebe won de man wo hwe ewo wiram ani nsuo ye be oni dan yase krom ho hene kura nya stroke ya wada fom abusua panyin se wo honhom bi na sa honhom no en wo de akopra na naso se na naboko entini na nasruku ya wada fom no nya kwan fa ma wonsuo no nya kwan fa ma wonsuo na nra ya nam sini eko krom ho bra na wono ye saade nyina wono ye wie ye no wo pese woni krom hofo ni bi kasa krom hofo nsa ye nkasa ye suro se ye be kasa frisa papa no ade ne fa ne hokora no papa nani e den dodo ye kwakai wa ye kan kabi wan hwe ye na so okosore a no mu ya so no na wono mo ba ye nso ene mumbi e hye mum na bufuo munyi mame na me mokra emum de se so obi aso won kasa on de obekasa akra ne mum a all grant interview emum a all grant interview emo was a video no atiefo we de mame fa no kra nya video of the day na ye hwe emum a all grant interview attention apostle for video Asem Beba Dabi kwa for video ne to so emum no ena otani ka kire nse emum we dia mesrewo me free OTEC Asem Beba Dabi rambai ni esi mum ye sri panya nsa se wotie se wosegu ne yam wotie Asem Beba Dabi no ena wo se me pese me interview manfo wo bi aso nkasa wo se makasa no ha de nsa kire mum ye ntie mum interview kakra mum interview fanto so No. Enti that is a mum interview. A muma wanya kukodro says will be as one kasa wo kremu a media make move from your boot. And when ya sa kukodro no just wo bofu. What one kasa? O say what here be no say. What say? Ne yire wo fa nwuram wawu. Oh. So tia, o passa o ko say say you know e na yire na bay for ni obo asa take me vuno okay and no e mani si okay enti sa asem no ene ye behwe ye nuano mo a mo ye emum ewo Ghana ha nyina ye chiachia mo ena mo amutie Asem Beba Dabi amu ye mum obi ya asusie mo nyina ye chiachia mo na honorable Atobra justice onse papa no wono eba emum ene asusie for kasa on paper ena wakasa nana call me for the interpretation when the need arises honorable ye befro ene ye di nkomo bi ansa mawura awiai maha be ya fidie no na kasa den mame wate kasa den
menyo boyfriend media me Nana Krobea why enti kasa de mame na atiefo nte won so wonka umbom te say me did Nana Krobea wo within the same acha me dia akosie sa he fa na ufri a oba hama mi sa wacho me firi ampa ba me sokoba yin na ba me sabronu eye afu nti fa na mama me no ko die ko dua ye ufri sokoban ampaba me eye bie wanum why ampaba me sokoban ampeyu grofrom ampa me ho na ufri ho na me wie Jesus you ampa me number 1 me mates fo bebre wo ho honam honam and awie ampa me fo nyina me chiachia mo sokobe ampa me wo hina wo tie adwa so post station bi wo ampa me ho tie wo mu tie ye pa anya asem ketwa wo ampa me post station fo no wo mu tie ye pa mo ya de enti ozai me ne abema na don ko wi okay enti na awie ampa me fo mo amode hye me chiachia mo ehodam tnae me mofre mu no okay se dia wo so wote hen sabronum ehod na ayefuo oni ukunu ne wo magina na te sabronum me ni me kunu ne me magina na ene wo sabronum sesei obai ukunu a woni tie sesei eye ne ba enya ne ba oba we ne papa we ono wawu na ne soa ebe fa no ko bɛyɛ fidie no mo na kasa de ana ne so abɛfa ne kɔ ye okay oba no wadi mfie sɛn pastor ne 16 ye frɛ wo ka de na kyerɛ wo ɛfa wo bɛyi ho pastor ne papa ne wo ye no ana ne so am ye ya dwen sɛ ɔmo fa bɛ ma ne mane nyina de akɔ e ba wo funu mu bi wo meni ni pafoforo na wo ye go ye fense ne ma ne yetu ba akɔ de wa ampene ampene no de me ba akɔ ka wo mo ya wo ha hande kɔ ye ina ne suwa ne de ne ko ina na se woni ne suwa ba ko bi o no wasabro no ese ne ba me fan se ne suwa ne de ne ko ina me ne go yesuwa no foforo ne de ne baba akoko kan wi no ina ese akura ne yale ana ntino akire no ana mete ene sensem bi ba ya akura we se nti de ba ndi de se ono ene sensem bi ba akire nti ye frɛ wo as maame ene ye frɛ wo bɔ wa mane enti da be ehe fa ne ye do ba we koi ba cha atwea ensuta atwea ayi e frɛ wa ba hia akura ehe fa ne ye do koi me ba cho ensuta mampo ensuta ho ne ye do koi okay edi asem ena akura ketwa eto wo wadi mfie san ba cho 16 years kasaguha wadi 16 years ba cha 16 di obo odi enye hwe ye frɛ san ba cha frɛ mam kunadu edi asem na mam kunadu esi ye kyerɛ me ba cho me nua ben ma me so ano eba na entokwasi me ne ntem nti entokwasi me ne ntem no na ye kon ye na o he de me nti o he de me no na me ka say junior me na wa he de me no ne twen na obu hu nti me ka za asem no na me friend ma me ka kyerɛ no na me na me ne te me so ano me ka kyerɛ no na o say me ka kyerɛ nsɛm ntwɛn no hu no akora ke to aka asem bi na me se ma mpa kyerɛ da bi nti me ka za asem no na ewo ma na akora ne yare ye o yare ye no ne de se me ka se wo ntwɛn no hu no ne yesi eye mmea me na ma ye ne sa ana ye dey pa chaw nti yare no ne yare no mu ye den no na ye frɛ ne ma me wo sabro no mbae ye frɛ no no na oba be koto mani se mam kunadu na me se soa wo se de dwuna da ye mbia do empata bi amaji bi obetwia na se soa me pa chaw dwuna anye me hwe no se kosua kresa akokɔ ba akokra na magya obetwia na me se dwuna anye me hwe na me kokuma ase no me so da ye bi ba na enye wono a me hu ne se ye school ni bi ne afre ne junior on na wuye no na me di you fresh ena me de ntoma kogu na da ka wona me nsu se ale nti na ye school ni awu ne tichani emma ayi ye tichani ama ayi na sibi na ehon mani ti na me ka kyerɛ me maame
nti me so abɛka asa asɛm no ɛna mbɔ na mane te so a na yɛsɛ ne si na me so na junior da wɔnyɛ me hwee na me ka asa akyerɛ no Asem Beba Dabi na nti wo me wo ma na ayi ya wada na me so ba ko ne ka kyerɛ me sɛ ade akyi fiada ya de bɛkɔ mpaebɔ ɛwɔ ensuta ya de one hwan me ne boy no junior no ba try ɛna junior no na na yare no me ba try ɛde yare na na ɛha no me ba try yare no ɛwɔ hɔ a every time bi etimi sesa etimi yesade yi etimi ba sɛ awoso na ba no wɔ sensene no sensene ba try aha ne ya ka ase de mbɛkɔ mpaebɔ na yɛ de kasa ne matie fonti ba try ya ka ase de bɛkɔ mpaebɔ no ɛna me si ade akyi anopa no na me yɛ ma ade wie na me si ne ma na ma me ne ka ase obi asi ekɔ ba bi no asa ne ma agugo no me se ma mpa try me si awie si a na yɛ kɔ nti me wie no na nkobu nso be so na me so ane ka ase me kobi na me nka no ho na o se me so ane se won fa nkoro ne ne ti nyina e ma ye nko na me so ane se nti sa do be fa akora ba akọ no akọ akoti na obeka na obeka a kire no e na ye de ne koye ye fe ne kwame o de ne ko hen ye de akọ mpaibo no e na koyima ye de koye no ye du me ko me so aka kire me se me ma me no wo kokuma ase nti wo kọ no e na wo hira fa isi di so ma me se me fa bi nto adwane na me kwa me fa bi nto collection na me nka se rado obia opesi manim gu asibia nyankopon ozi obi obesu ogu manim asibia nyankopon nyi ne to edi nchent me kwa me mo sampa na me fa nto yin na me so aba ko ne fe no se mam kunadu na me se so a no se me kɔ no mam me nkɔtena atena o me nkɔ bɔ mpaye am se you no ka kire girl ba ko ne fe ne ma adwoa eni nyina ye kɔ em nti e ka no kɔdue no na me du anom no na mo tonyom na me tubi nti me tonyom na mpaye me bɔ me kɔ no master ti aso ne kwan pa ma sɔfo ne bɔ mpaye am obi nti me tena ase na me bɔ mpaye na me tonyom ne bi nti sɔfo ne bɔ mpaye mo obi we no na me de me nsa sia aka temanim na me su nti o frɛ me o se mpaye de me bobi ba me kyente no o se wo ye dey me kyente o ye dey me kyente e wo mpaebɔ na se ba chan sa na sɔfo ne frɛ wo no ka sa asɛm ne de kyerɛ wo nti o frɛ me na o frɛ boy na o yare no ana ma adwoa na o de me nsa ko gira wo na je se mo sa nipa ya ya frɛ mu yi mo nyina mu firifie ba ko mu ene kɔ sa mpaebɔ na se o frɛ wo kunadu ene o frɛ ma adwoa ene o frɛ hwan ka ho junior de ya wo yare no ene o de mu nyina ko gina animu ho ene ye dey ba cho de gina ho no no na o ka se me na me ya akola no na me akola no ko ye na akola ne hede me o hede me no ameka ten se on twen no behu no ene ma bibi bi abisi ne mo maso ne bibi na aye nti edu anadwoa me dan me ho wo kɔ me so ade mo no ma kwa akɔbo ba akora no me bobɔ na bibi ne sisi no mo se me ngina ho ba ene okɔ osman akola ba ko no kɔte haban bi bae no zaga chance won fa praye mbra no fa praye no OTEC 102.9 FM o de bae na we yen wose me pa me challenge no e wa asɔre dɛ mo hɔ kasa de te sɛ de ɔne me kono kasa te sɛ de ɔne me kono ene ɔso pa ye dɛ me challenge no enka wa nkumia e wa asɔre dɛ mo hɔ e ba sa am de me sɛ gu mechi na me gina hɔ no nti me gina hɔ no no ka wie no na obi sa ma adwo asɛ ne dia no me so ane ne nana na o sɛ obi sa ansɛ ne dia ne boy no na o ka saa nti o kan no na o ka kyerɛ ne sɛ o pe junior asɛm na o se ai na o se o pe na asɛm no mimi ho yɛ nahi ɔno ne ho yɛ mimi nti yare no metimi ayam ɔno a metimi ayam ɔno nso so obetimi ayam ma adwoa no ma adwoa ne nso yɛ akwala aketo a to aso me ba cho o kan sa asɛm no na o ka kyerɛ ne sɛ onim sɛ me na me yɛ no na o se sɔfo mpa cho ma adwoa na asɛm o kan sɛ sɔfo mpa cho me ni ani nti me de menim sɛ wɔn na yɛ no na o se ma adwoa ne me gyina wo nti o ga so me gyina na o se won gyina praye no so nti o gyina praye e wa asɔre dɛ mo hɔ sɛ ma adwoa nyina praye no so praye na yɛ tetea ba ko ana sɛ de ebom ba cho de ebom ba enso to aso na o ka so ngina so nti o gina so no se on fa ne nsa enhyehyɛ na som mo de ne nsa hyehyɛ na som o de hyehyɛ na som no na o bɔ mpae ma na ma adwa ne tetoye nti o wie no na o gya na o ba me nso me so na o se me gina prae no so na me gina so no na o se me fa me nsa hyehyɛ ma som na me de me nsa hyehyɛ ma so nti o bɔ mpae na me ntento da aso o be ka ne se
ɛyɛ nti na manfa me bɛyɛ na ama na me gya ne fie na bɛyɛ no me yɛ ba no me kɔdwon so na me yi to hɔ no ɛyɛ nti na manfa ama nti ba sa no ne ɛdɔm gu pa ayi asɔre dɛm ntimi ankasa na me nsa agu machi sɔfo ne busa wo nipa dom ne nyina anim saa de no anya dɛ manfa me bɛyɛ na ama na me yi to fie me kɔdwon so na me yi to fie nti me ba na me nim sɛ man kɔdwon so no nti ba sa no mankasa na me nsa agu machi na me gyina hɔ nti me gyina hɔ no no ne machi hwɛ boy na wɔyare no nti ɔbɔ mpae ma boy no wie no me wen so ɔbɛfa ɔka sɛ me nso ɔren free prayer no so me sorry free so no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔde prayer no ɛfa me ho saa 7 ɔde prayer ne fa wo ho ba try te sɛ yɛ na example kyerɛ me na me hwɛ ɔde fa utiri ho twa hyia ba try owie no saa bi bɛfa machi sei ɔde prayer no ɔde prayer ne fefa awakyi ɛna ɔde hugya wo ho atiefo mo amowɔ YouTube ne so a mo hwɛ yɛn no sɛne illustration a kwala na yɛ no mo hwɛ me ɔfa prayer ne kutai me fa nse prayer ne saa pen we yɛ kuta me ɛwɔ YouTube yi so yi na ɔde prayer no fa ne ho sei sɛne akwala na yɛ no saa mprenso owie yɛ ɛna ɔde fefa n'akyi ɛna ɔsan de hugya ne ho ɔde hugya ne ho saa sɛi 7 me pa che wo wie no ɛna ɔde kɔ fa boy ne nso ho ɔde fa ne ho wie no na machi hwɛ boy ne nti manhu ne ɛyɛ biem nti ɔyɛ no ɔka sɛ obu mu se no ɔse na akora ne fa ngo hyigyam na ɔde kɔ hyɛ nti ɔde kɔ hyɛ no ɛna me gyina hɔ sana sɔfo ne sɛ me nkɔ tena ase nti me kɔ tena ase no nti akora ne da hɔ no wɔ mu ne mene na ɔse sɔfo bibia tu afiri me mu ɛna wɔka asa wɔse nyame bɛyɛ nti ba asa na ade na asisi na ema bi pae ne mogya krampo ba ɛna meto nti boy sene no mo kɔ na ɔfrɛ no bɔ mpae mom da wɔka kyerɛ mo de mpacho mintime nka ɛna ɔfrɛ me soa ne nso ɔfrɛ me soa no na wɔse wɔnhwɛ de akora na yɛ me nan asema me soa ne ka ne sɛ wɔno ne no aduane wie edi wie anopa no ɔte wanom ɛna me sa ato yare ma no na azofo ne ko fa nku bi eye brag na ode fa me swane na ho ode fa me swane na ho bi hwan na ka sa asem no sofo no e ka kire hwan o ka kire me swane sesei me swane ka sei o ka kire se won hwe ne me maye sofo ne ka kire me swane se won hwe de me maye ne nan na me swane kire sei wonu ne no aduane di anopa no afi no owie ya me ma to yare no asa ama ne nan na metwa no tina metwa na me nsa suma no nti owie na okofa nku black na ode be fefa no ho na obom paye man no wie na ofene sa aka kire me o sa aka kire me so ane se me na me ku me papa o ka wie ye no na metwa ho no na ni so atata me nti metwa no no na me de me nsa ayenti na sata me bom paye wo metim by ogumen ma so ni pam se me ye be fo me na me ya akwa no manim like manim angwase na me mfere nti me kwatena na me sate beebi omo tete no na meti omanim sen nti na me mfere nti mete wanom afi owie nti wo ye na aso ni nyina wie na epon ye no nti da bi wo ho anu afiri ombo adome ma wa dus na waso ye ko cancer your friend cancer by trying to aso nti owie no omu nyina akọ na du ye so no ene ekọ nti ekọ na wo se me metena asi nti me metena wo na wo se Mami, akwanya we no unu hu bi. Na me sofo me pa cho da bi. No wo se do we ka se me ni bia me ye. Na me sofo mpa chan. No wo se wo ba akwanya head wo ka so ntwe no bi. Na me sofo me pa cho mintimi nja wanu enkantro. Ba me ne kon me ka chen se on twe no be hu. Ba ne ya we ni de me nim ho hwe. No wo se enti do we ka se me ni bia me ye. Na me sofo mpa chan wo se me nsore mbra. Na me sore ye. Nti me sorry na you ne lances ne se won so wo lances odin be konshilo na mse mpa twa wo de me kwa me ko ni mu ho hwe no se sa de amembra no fe na akra ne baako o fe no no ka se won koyi snap mbra no koyi snap no se won fa mako ba o se hwan na akra no enkoyi de snap o koyi baaye no na o ka se won fa mako nka ho no de mako baaye no de bidie odi bi de ba na odi 10 pesos na odi kosua na odi bible owie na oyi na paye bi da no hon na otwe bi frame nti otwe paye ni bi frame no na odi bible to na meswa na yi 2 million e baaye nti oyi baaye no na
oka se ndo we ka se menka bi a menka bi ndi nachi e na okae e na meka bi di nachi oka de me pa cho eni de mint menkai ni nyina de bi na abekae de na akae se okae me pa cho ka se me mom din na obo wudin pa cho e na osan ka de ebiem oka se kai de obekae na menhwe nsa oka se oka wose me oka me se me mam kunadu sa ya we ni nim ho bi ene ya person nim gu ase na de ma betena gu manim asia ewade ntwe ne nsantreni na wonti ma asem ma me na me ka no na oka se boy ne nso nka nti oka na boy ne nso do yare ne nso ka bi di na chi nti oka we no na o se o mom din mimi bo junior din 7 na ono nso bo mi din 7 nti o we na o se snap no me swa 9 no mimi nim ho bi nti me fa snap no wo fa me swa na ho 7 na me de ko fa ho 7 me we no se me fa junior ho so 7 na me de fa junior ho so 7 me we no se me ndi na chi junior kasa no wo chechire prae no wo kasa no wo chechire prae no o we ye no o se me ndi na chi na me ndi na chi me ko ye no ade bi se ye dro se de ne sija so me jana e se de dum no na o ka che na kran se ade nti no ma jana dum nti o ye na okosu jaba no bo me sa na de ye nti de no prae no ma ndi ko shem ne nya nhye nti de na prae ma ne de no o se me fama koni kosua no kase gu ade ni mu kase me fama ko eni kosua no enko hye jani na ya chechire mako eni kosua me ba cho bo shan makoni an chechire na ya ba ko sei na 10 pesos na bidie na o ka se me fan ko hye jani na mdi ko shem na prae na o chechire ye no manhwe menim kase gu sa ade we na prae na o chechire ye no na mdi ko shem me di ko shem na cash na po no se ma me fa aninu anu ni hye me fa eto no snap no me ba chan fa no so to hye jani to aso na mdi hye jani mti mdi hye jani ye koye no se me ndi na chi nti ye koye no no se so so nim ho hwe na mse so fo mpa chom nim ho hwe no mama ha ban bi aba wo se me fa nware enanso na me gya haba no nti me gya haba no na me so ane ka se wa mama nsumi bi no se ma ne mama bia ne ni pe mo bo na o de mama nti o de mama no na o ka se me ndi na kora ba ko achi sem nim hu na me so fo me nim hu bi do we ka se me nye bia meye na o se me ndi na kora na chi no ma na kora ne ko sia ba ko na ma ne 9 na o di 2 million na me so ade ba na me ti aso ka se gu su no o de ka hu no se me ndi na kora na chi ne edimi ko nsuo ya do ko diem nsuo na me di na chi nti me kwa na kora ne tu me fo se me nim hu na me se so fo me pa cho me nim hu hwe nka so fo na kora ne tu wo fo me pa chan no se akwanche na me kwa na esuye no ni de wonim de ye na me se me nim hu hwe ba me ne ko me ka jan so won twen no be hu me kan ba me nim hu hwe ana ye dai nti edun so mo no ka se kasa gu afidirim na kasa dai edun so mo no ka se donu ne edun so mo na boy na wo yare no mususo ni mo no mo de ne bae nti mo de ne bae no na me so ane baba akwa fe ne 20 nti o yiri wa no mo se anwo we mpaboa nye nti ansuo ni nti anwo we mpaboa no ne ko ti ansuo nti ti ansuo ni mo na wa so boy na chi do ya we na chi 20 na so do ya na chi se na ogina na chi se nti me di ka kasa gu so na obo nsuo ni din na o se me nka me ha ngu so nti me kan am se minim ya we me de no kwan na me ka se minim ya we no hu bi ne ya de tmeswa enfoni ndi ma asem emma me na me ka ansa no we no so for ketwa na ka se kan wasem o ka se kan gu die so kusua no so ene knife na so kusua ne knife no odi bonsu ni din ensuo ne friend say wo kai ne din na boy e pa cho da bi hey mo ko yes ade we yi e wo ehin fansuum Krobea nsuum me pa cho nsuta ensuta o hene wo nsuta very good to aso me pa cho na o ye nto owie no ka se junior nsom ono so yare ne ho ngo so junior nsom di junior so go suanim na ono so guta knife no so fo keto ne guta knife no enti guta no no wase junior nsom na gusua na ampai enti yasa no so yare ne ho ngo so na mo gina ne nchen en boy ni gina na chinto aso mi se no wase kasa kwampa o kasa ne kasa boy no ya ne kasa mpie ye no wase won kasa nguso enti o kasa gusu wie no na boy ni kosua na ekuta no e kanche ye na wase me menji kosua ne nkuta enti meji kuta wie na boy ni kasa wie ye na wase odi nso ni din chalas odi chalas na wase mentu kosua na odi mam se me mento mitu wie ye no na koto nso ne finfin
I go to nsuo ni finfin na ɔse me nsan gye knife na me ntu ngo nsuo nim na me gye knife na me tu na me de wo nsuo nim me wie no na ɔse me nko Why na ma wo yes ade we nyina me ba cho sofo ne na kra no ba snap ne de sofo no na ma me ye no wo ka che na kra nse wo fa me mbra nso ngo na me meye nti na kwala no ene o ma ne de wo ko nsuo nim nsuo ne da ben asɔre na ana me ba chan kwan wasa odi free nsuo ni mu kɔ asɔre hɔ ne kwan wa ba chan okay ena auto knife ni wo nsuo nim na ye dai no ka se me mom yen san huru mani na me boy na me de huru me na wase me wie me de me nko ni mfa be huru boy na wo yawe no ho na mo de wo huru wie ye na mo hye na atare na mo tuso ni mo ne yekoye ne yekoye na me kwat na aka na de bai ni ene bai ena mo de ba fie ba chan ti me ba na be bo me so amama ne na me friend ma me o so ana wo ne te no ba chan enya de a wo ne te no na de wo ko sa asofo ne ho ba cho de bi boy na wo yawe no e maame ne maame ne we hen me pa cho no wo sabru num to yawe ye no oba ba bia a ne ye wo ne bi no e wo nsuta ho ba chan enti wo no ne de wo ne ne ba ni nyina ko sa asori fie na maame ne nkwa no ne ti nyina ene wo so ne ye friend say ba cho taliza de wo ne te no e friend nimma ye friend say nimma ona ona ne ti wo nsuta ho oye de e wo nsuta nimma no ba cho yanga sa de ti abasua ba bia e koye no ba bia koye ade ne friend nsuta mote abasua ba cho abasua na sa nimma o so ana ona ne tene ho no wo na mum sofo ne na wo nsuta ba cho okay enti nimma e na ona ne te e na wo so ana ne ba yare no Teresa no wono nso free hin na ba nsuta ho abasua ho office sabronum na je so ono kra de ono maame na te sabronum ho na dan na wosoa numma ema wosoa Teresa kwan se onfa won ko sampa no na sa de ne nkoso me so ano e kompa bo ne first work as won fa ne nko ne tin na ambra ho ene ye nyina ye ko ye nti me so ano me so anu ma ne ma adansini ba ku de a kire ma ye ko ye omu ye menu ye fe bra kwame eni bra yima no mu de a kire ne ko nti dan no mu de me ko wura mu no ya mo adansefo no anko bi ena mo de me so ane akwa no ya we ne me ensan kwa no ma ye ko ye sa sofo ne hompai bo no oso Teresa no a wo free sabronum ba abasua ho no ono ho no hompai bo me ba cho de bi obi na kire ne ho no ene okoye sa da no a woni ne koye ne ye de di kan a na mo ko ho ana no wadi nkin akọ ho aba ene obefa mo koye wadi kan akọ ho aba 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 nsan wadi me ko sofo na wo nsuta ho ne ye friend say me ba cho me nga sa de me ma me bonde o se ye friend sofo apia na sorry ni din wunim me ba cho de bi me ko le nti 102.9 FM Adeshia Utie 102.9 FM OTEC. This is a story of a 16-year-old young lady, very beautiful girl. Yeah, ne papa Ephraim, she has lost her father. So the family, yeah, a year away, ne aunts came to the mom, say, ye fa kwala no. Ye nua be ma ne ma. Ni ene wo mo akwa akotena omo na mma mienu oba ba akọ na mpene se ni kuna busuanfo be fa ne ba ne wo makotena ena wei de ono waware foforo ena wo so okay ena ye se ye mo amode hyentia ne mo mfa ne nko na mo nko hwe no ena wo mo de akwada yi ne so aba akọ afre ni numma ena wo ne kotena ye ewo abasua kra de se me atwea mountains enti wo mo kotena abasua ena ne so aba akwa ye frɛ ne Teresa enso wo sabronum ena ode ne ba eba beka saa numma no ene akwara keto ya owa hei omo ho wo ho ena akwala no be ma ene abaya we yi ko ena ogu we headings ne kyerɛ sɛ ode ne ti ne moma no no abo ne gain to ode asɛde odwan pem no ɔno wa pem no ena waka sɛ he me no wa pem no ade ane ode atwan na abehu ankodi na anu ani nansa akora ne wo ho a no osensene yare bi aka no wo ho a na so osensene ama ade bi kura asisi akwala ne ho ena ne maame nso de owo sabronum ne nan eye ne ya ne nan na ho no
ɛna ɔba ɛhɔ abaasua hɔ ɛna ɔso obi akyerɛ ne sɛ sɔfo bi ɛwɔ saa nsuta hɔ awura yi sɛ onim sɛ yɛfrɛ nsɔfo apia nti wɔn nkɔ ne hɔ ɛna wɔn kɔɔyɛ enti wɔn bɔ mpaeɛ wɔkɔ ne so anim a ne koraa ama ne sika sɛ wɔn mpaeɛ sɛ ɛyɛ nimguaseɛ na obi pɛ so ɔde to ne so koraa na awurade nyankopɔn na ne di nyimfiri ne so ɛma ne nya ne ho na wɔn kɔɔyɛ ti wokɔ abɔ mpaeɛ o ɔsi yɛ osu amate kɔɔyɛ bɔ mpaeɛ ɔno nso bɔ bi ɔbɔ bi paebɔ ni mu a na sɔfo ne frɛ no pɔnte wɔn saa nkwalaa mmiɛnsa no sɛ mɔmra megyina ne mu hɔ wei yare ɔsɛ wo abaayɛ maame kuna du wei wo na wo ɛbɛifoɔ wo na ade wo bɛyie ayɛ junior because ɔne ne ko ka kyerɛ ne sɛ ɔntwɛn ɛna ɔbɛhu nti ɛno na amamra a ɔkɔyɛɛyɛ no no yɛde praeɛ twitwaa ne tiri ho hyia mprɛ nso yɛmaa ne kɔsua ma kɔbidie naifo ka ho wɔde hyena apoto hyɛ gyem ɔde hyena apoto hyɛ gyem ɛma yɛde ne nyinaa kɔ nsuo no yɛ nsutene ɛyɛ nsutene ɛtene sɛ yɛka sɛ nsuo tene a wote aseɛ wokɔ school wonim river ɛyɛ nsuo a ɛtene asɛ nsuo no ɛnante ɛna yɛwɔ lake deɛ yɛ tadeɛ ɛtae hɔ ne tae hɔ enti ɔmma ne to sekan ɛwɔ nsuo no mu ɛna ɔbɔ nsuo no bi hohoro n'anim ɛna ɔmma ne ka asɛm tuu kosua ɛbɔ nsuo no din ɛna ɔde yɛ saa deɛ na akwalaa ne hunu ne ho ne n'abusua n'anuanom ne ne maame kyerɛ sɛ kwan a saa deɛ wei nyinaa no yɛne wo kɔyɛ saa deɛ yɛfrɛ wo maame bɔ no amanneɛ maame yɛfrɛ wo bɔ wo amanneɛ yɛfrɛ wo bɔ wo amanneɛ ɛberɛ a wokɔ nsuta hɔ na akɔfa akɔrɛ abaasua wokɔ hɔ na akɔfa wokɔ yɛde asɛm na ne soa nu maa na a wɔne ne te no ɛka de kyerɛ wo ɔda ne ho na tari akora no sɛsi a ɔda he ɔda he hospital ɔda hospital ɛna ne soa Teresa yi nso wokɔtɔɔ no wɔ hɔ na ɔwɔ yi ɛwɔ adwo so hɔ a nti woankɔtɔ obia ɛna afa wo deɛ ɔbɛfoɔ no ankasa maame manu no a menim sɛ ɔne akɔre na ɛkɔtena no ɔnam kɔtɔɔ no ɛna ɔka adeɛ ne kyerɛ wo ɔno no sɛ ɔmpere maame mfa ne ma no akɔra no ne soa no ade no ma no ne ni hɔ maame manu no na ɛbɛfa wo bɛyi so ɔne ne kɔtena ɛna ɔde ne kɔɔ hɔ no ɔde ne kɔmaa no maa no say obetemi ahwe me enti school no on ehwe me school enti we nyina ba ebesi no omde me kwasofo no na okọ no okokuma ase enti na omo fathers fo ba akudi me chi na me so wa no angasa na me ne kotena no no se wo ye adwane asi achi enti wa fathers fo mi no enti yanko ene ekoye ono ye sofo maame wo so wa no wa ye sofo maame so wanko to sofo bia ni muta enti oka se ode ye koso nti ba sa no so wonko no ya dance fo mienu eme ye koye wo so amanu no eye sofo maame ene wo so won de onko koto sofo bia anim ene oyi adansefo na wo wa baifo e ba cho da bi maame musa wade bi adentina ye ka sansem we nyina agu so e wo nipa anim ba bia mo kompai bon se na nipa wo ho bebre nipa wo be se nipa be se ɛwɔ hɔ ɛne afrɛ wo agyina nipa n'anim ɛne yɛ ka kyerɛ wo sɛ wo wɔ bɛyifoɔ wo no ayɛ sɛ wo no ayɛ sɛ anyanyam bi adan no ankasa menya bɛyifoɔ sɔfo saa adwena amba metu ama wankasa 2 million a wo maame no yiye no a wo ti aso bɔ mpaeɛ no yɛkɔto twene nsuo no mu bi mepa cho yɛ duo no ɔde nsuo no mprensa oyɛ ni sɛ saa mprensa na kwala ne yɛ ade nsuo no mu mprensa ɛne ɔyɛ ne dɛn yachi se oyi friends on tugu yachi nti ewie na ose membra nti me dem ahu so mo de sai so mo ye ne dayo nti wan fa angu nsuo nim odi num sam prensa ɛna odi gu wachi enti ɛno ne asɛm a awia yi aba abeto yanim 102.9 FM OTEC okoye YouTube ha Dream Big Empire. I don't like what you are doing, please.
I beg you. You are repeating messages, more messages. I don't like that. Please stop doing that. This platform is not for these things. Please, I beg you. Lukman, Seidu man. Osnana ya Krobea Asante and some will we are said. Every day, beye, yabu bi beye nswa. There is no justice. Intine nipano afane ho edi. OTEC Asem Beba Dabi sunye. Ye bedi yankwa mo edi kan. Ye wia ye be fresh sofo no. Na ye busa sofo ne nso ensem baako mienu bi ewo afidie yi so. Na mama me na Dawood Scientific Herbal Hospital for ase. Se wono mo de 360 capsules. Dawood 360 capsules ono de aba. Sa abre ya ye ka sei oye oba oye bema waye mre ewo mpam. Enya bema nkwa na ye mre wo mpam oba won so ye mre. Oni ukunu di ahia na oda hoboyi ba yire da ho ebo onkeka ho. Oba de anso se wo ye agi wono obejai. So ye ha. Eno na ekire sesebe wani age. Wani no entumi nye wo mpam yie Dawood 360 capsules ne bi. Nanonom. Eduro ne ye. Sisi yade am wonya problem e ma sei wo je wo ho enye a eduro we bedi wakagina mu. Ena sensuo toto ebi akoko sisi yade wo so ebi asasabro ebi ahotutuo wo so wo bre pa ma sei ohunam nyina tutu wo je wo ho enye Dawood ointment wate. So sisi ya edina he wakonya akwanhia ma problems so te Dawood ointment. Enti 360 capsules ne ointment no Dawood no and antibum oto atoni mienu ebebo apa oba OTEC if ya hwehwe Asem Beba Dabi before no a ubenya bi ena ba bi eton no bia nso kọ na ukasa wo Dawood ointment and 360 capsules abenya bi fra doctor no e was 0244 88 6437 0244 88 6437. Time herbal mixture eye tridi yade aduru malaria fever enya yade pa sabre ensuo toto a na ntontom anya pose because Ghana ya huni disem wo form fa krom hwe ahunidi ehonsem ya bi na agenim kotwa bi wo so ame yedwom hompotem ho no mo a enkankofo bi kwachena buni adaya bole gukwam wakwa kutwa sa amanfo mo nhwe o enu nti ye bu no Ghana. We are sick. Yare. We are sick in the mentality. Yare. Wo ya de pa. O mai we mu nkwa na wo ya de pa yempian. Ka de ofru dua pa eni epiano. Nanso adai wo mamu a wo kọ no wo fu dua no ni e twonsan. We are mentally ill. Nanya fire day. Teko. Tiako. Soma dane sofo. Tiako. Se teko no. Na mo he asofo no mo ma mentia mo tricks bi na awie. Aboso fa me kosoro na mentia mo tricks bi. Hwe okwa mpaibo. Mo a mo hwe me no. Okwa mpaibo na se sofo. Databa bi dina na mentia wade bi. Me mo deliverance bi sesi a wa afidie so. Me pesa me kire atiefo trick bi. Se okwa mpaibo na se sofo bompa ya ma you tell no Mr. we dey facha me sofo bompa ya ma mo amu hwe YouTube no wo dey kwa YouTube no so na me nkire trick bi asofo ni use o obeka kire se die ntia hwe obeka se ma bompa ya ma obi atia hwe ma bompa ya ma nipa no wato form ni aka se we odi wabe oboa oni hute aya trick a trick na me kire mo no mko YouTube no so sofo bia wo be bompa ya ma when you benya body contact amwati ahwe no he's a liar oyaza hohon konkro do not work in that way ebra asuafo ne wodem no o se na hohon konkro ne ba wonso eba wonso no Yesu Kristo de ne nsa betache wonom o se me kwa tie enkra Yesu de ma wo mo me kwa na minyam nyanka mesoma hohon konkro no amana beka mo ho se nyasa na o kan ya so for disprove me. Safo vampire no nunya body contact, he's a liar. What if here a yaza? Or to me, then the 9, the 4th. No, the assistant was 9 so.
so obi de ne nan sisi wo nan so no pia ko atine kakra bi a obehwe ho ewiase entini mienu bi esa yani achi ahasei aha sentini no se jataba de e wo hoi se me de mensa sei si ho mia na me sizi sentini ne be 2 minutes or 3 minutes a otinani a ebofa nani so no nani so ayentumtu obetwa hisesi a muntia de American yo I'm giving you the tricks ordinance sabesi ha na wa mia ha na wo pian enti wo ya osade ni nyina no o mian senti no we season no enti esum ni be boafo ani so obetofom sisi a oka kire a wo sefa wonsa ehihye wasum so de wonsa hwe ewiase yani yanum yasum eho nyina amfrema fa emfrema fa enti sa no smasi enti na wo mo kire se unam baabi a eho no enipa ni ho a yi memfrema enwura oni paduam because yemu ja na edi yemu frusan cells no omu nyina de mfrema ekọ yemu no ye home oxygen na ekọ yemu no and transport nutrients no sameboa super action for wa they will tell us ade na yesua bi o ya ba ya can literature abrofu nti somebody says somewhere say kwasi abrofu bi okeka onim hwe no makofa na betena read. Do you know what I do? You don't know, so don't criticize me. Don't judge a book by its cover. Read what is inside. And this wakasa fanza shawasum. Na don't such shawasuma cha sanfrema ne sizi. When you submit to me brain. So suffer no abedina when you my piako abwa. It's a lie. It's a lie. Thank you, my boy. These are some of the things they do to fool us. And your software in America. I feel you ever fresh off no. Your software in America. I'm just giving you some of the things they do. Super action. Awi akwaba. Your friend you can see. To say. Ya me adum me ho ye pa. E de Awurade Nyankopon ase. Ene waba. And that the doctor in papa. Terms I would do you to. Oh. Yes. Oh. Sure, sir, me come on, I'm more Jesus no. Your science master be. Mami we say krom ho no so from pa me. Ni a friend Mr. Fag. Na Mr. Fag no, o ya akokora o. Akokora na bia wa bin no. No ti kro from. O free kro from na wo kwa mpa me. Fag ya tell what the other. Oh, you student. Ni a friend Mr. Fag. Na Fag e ba o won space bi. No atwea to ne hene so. Ti obegina ho a. O hwe me mommy school do you know what you say and the father be wo be kire science na mo ate science na say obi a science fag kire wo science bi a wantwa bi a wapon wadwunim wa the man e ba se yensua de a wa bin the fag kire ye sa ne omanioma we nyina me wie Jesus man ko ba bi abi doc awie yo me da say ma me chia etiefo bi sabre a super action herbal center and I modern kitawi. Now super action herbal center ya jumakua obo ade no branu ya hini ni abra wode adom adasano eno na ya nyafa abefu kwanso atwetwe sa abamu nsuo minua enura hodo super action for ya de abadwa maso obi a wayusu ya dro bibia edi ho adanse eno ti se nani de di kan wutie ya bie wasum ne se ensempa no se de esi de brawo no ya wi atu anamon na kope ye nupa ni bi na so beden ubedi adanse pa ene ye ba mu ahu ekwan ahodo enipadua no efa so eye adwuma ena kwan ahodo yarwa nso etimi adai edukuru nipadua no saade ene epese hu sede be ya wo betena asase su no ayedai no adidi ache minua nipadua na ewo ho ade ama nipadua no eye adwuma titiru eye moja na moja na ema nipadua eye adwuma no minua ewo se enya ensuo so ewo nipadua no sade minua no ekan no emframa so ya ade eho ye dai ehia ema nipadua no nanim ade etiti nipadua no ema nipadua no entimi nya adwuma ema moja ni ntimi nya dai eni afrusane ema yarwa hodo ye dai edukru nipadua no patitru amaman ne srade a eba nipadua nim so amaman no ene srade se edos wo nipadua no ma ema moja nim ye dai eyedu ekobasa na moja ni ntimi nya dai eni afrusane ye anabo se mmea na wose moja efa no ubosa amaman ne srade no adeda de ho no na esisi ntinum kwan ekobasa na
moja ne srade no so amama ne srade na agi moja no afane ntino ekobasa moja ne ntimi nyadai eni afuru sane ena ekobasa so eman yarwa hodo na de yadai edi bre nipadua no because nipadua no organ bi e won bia no edi moja na de yadai edi ya adwuma sede na menua no eka no enipa bia no wani wo hoi on ye won tini bia esopra moja eba waninim so na science no se ekobasa amaman edros wo nipadua nim anasrade edros wo nipadua nim a na edide science nim a esinti nim kwan a emma kwan ma moja dodo a wose ko wanim no enko etubo se menua bi wo honom a ekobasa no ani so taye otum wani so ya wisiriwisi asa de sabio ya tunkruma bi anase entintem bi edai agu wani so no se nipa ni tiamia ontu anamon na onko pedra ya tundi se de agenti ya ba master obi wo honom a wutie mi saden so amaman adrosu woni paduanim ene ama ewa ahodo na oyedai ewa na wobo obi abowa for the past 10 good years minua cough misters awodo nyina wanombi because amaman na adane bosu ya sei etubos obo wanu kura no na oyi amaman obi o amaman timbe ne minimu a na okwan ne minimu amaman sebio obi o no man ne yam ubos ohwa na ne yam yedai ebom sede epo yedai ebo asoche no se wutie mi a to anamon ko pedro ya tundi se agenti ya ba mr ne bi nonom ebeyi sa o ha ne atiti ni na fro minua bi o ma koko na ha no koko eyede ai ye nananom kase sebio koko atiti obi a na so kase ko pedro anoma o se me pedro betimi ayedai eyi amaman because onim se ampa koko ayeka nyina no eye amaman ebasa na amamoja na ayedai ada etubo se koko be fon bi ho na ba bi ne to ye ko hospital ne ko twema eyede ba ne hu eye moja ekwan be so na moja no fa so ayedai edai eye amaman na adroso ne srade na adroso woni paduanum no ena ma moja ne yedai edai etubo se ekobasa no so a sa nipa oni ahoden obi ekoko no eho no anas edoso won mu bia no ubos onhyede ne ahoden because ahoden ankasa ewo moja nim no ubos na etwe ekokokonim so na etwe kokokonim sa nipa ne tiemia ontu anamon ko pa agenti ya ba Mr. ne binom obedi ho adanse minua ho so ho nyina ne sei wo ho na wo sa no nan aye titiriti anasa wo se etimi wo so saa obi nya stroke enne wonya ahoden na emu mo ho se ne nsa ne nan no wo so ahoden ni nya maye ontu anamon ko pa agenti ya ba Mr. ne binom no obedi ho adanse pa wo so kasa na pampan ye de ewom halitosis edebe na kofa sa yare ba oh amama ne se chichifia wo do ewoni paduam a mini awase babontin anka ne tete no ne nananom omunum dudo anobi obeso aduru araso obesa aduru sedi obeyi amama adi ne dwuma awie anaso se amama adroso abrusu woni paduanim no afrim na ankofo ha amre ni padua no enne sa niam we nyina yenye etubo sa amama no adroso abrusu ewoni paduanim adi ne dwuma awie so na da so atani paduanim na di wo ha ne atete na ebreye etubo sa amama na achichifi no eguni paduam sa na epro amaminu bi wo kasa na pampan yedai ewoma wono ye wi afre yen ye be kira kwan ya be faso abeyisu agenti aba Mr. na sa halitosis o kasa no anum eyin kan ni nyina be firi ho wo so de ne se woda wo hwe ankromo pa obitimi hwe ankromo ma ni fie wura yedai etu ni firi fie a otim ene ye be mo anum agenti aba Mr. ni bi ama sa wo ha ne atiti ni nyina yedai afiri so minua wo ho ana no mpem tutu ana wo no mpem yedai eye wo ya wo sisi wo kotodwe wo tu asintin na mo hwe onua wo kotodwe timi wo ho no ya twemu so na wo na bia sa yedai abetema mekafo agenti ya ba Mr. Ediama ebia wo ye gya ho adwuma wan hwe bedroom be doctor be ka cho say menko gya ho biom because wo boss egya na ko ho bebrebe no na ama mo gya na ahoode na yedai abafom wo be no no agenti ya ba Mr. ni bi ebe yi sa wo haw ene atete a ye kan wasem nyina no ebe yi afiri ho ama menu awanya fa hodie obi afu sebi wo hwe na be ka so onyimuntafo be sedu aw amaman ni esrade no ados woni ni paduanum wo be no no agenti ya ba Mr. ni bi sa wo ha ne atete nyina ebe firi ho no wo de ne ye asthma anase hernia enhwema de na di se ye asthma entesewa anase enkuya ade ekofa ban eye de eye amaman onum aduro bia ebe yi sa wo ha ne atete nyina ye den afiri so ama menu awa ye den wanya fa hodi ma me fie number ne entuga ansa na matoa ye nkomo twetwe ne so si awie kasamu na so peso ne ye di nkita ho a obefrɛ wa ahomatrufo so eye 0245 26
38 0245 26 38 and 0244 85 64 59 0244 85 64 59. Minu ya bi ohon ma yare na ni wudi asie. Wa kwa hospital doctor cross ohun ba bi yare ne hye. Kopa agent ya ba me hye ne binu. Obi so so wa na bibi ni nam ni nipaduam. Bibi ni nam nipaduam. Ohun ande kro onua amaman ma onsanka agent ya ba me hye ne bi. Obi ohon ma sabi odan na ni kagusu a ebodon ko ne se na ni tia. Enya de so obeda bim. Me kanfo agent ya ba me hye ade ayedai. Ade am enawi. Agent ya ba me hye de eyadura obi ahia bi. Enkanka yenuanu ma musimu ema na musimu wo enidane anase menstrual disorders ana obabi wo honma minu akoye family planning enne emoja ni ntimi makra me kanfu agenti aba mister ediam enawie ye wo messiah ointment wo enu de so bi no mpem tutu na onum agenti aba mister no de messiah ointment ni bi esrasra ni nyina ebekwam na nyan found e bia wanya accident pen eno wa wo tinkase munu tutu a wodwane wi afedro bi sra wo ye adwumaden wo sole anopa fedro bisra na master p ni de so obi anya bacterial infection bi etise gonorrhea syphilis anase chlamydia ono ne de ne master p no minia ansa na mekọ no message ye number no so biom na mum asema me ka cha one se e bia wo diabetes wo si wa ko yare we ya enko diabetes anu aduro ni wo ene me challenge o me si ye no ye di 6 months ye tu yare na sia ma ye nkase betua sika ne tu wo ye gi aduro ne di every month obeji aduro na and adi sika ne beba no say ampa aduro wo baby na mum so ko no aduro for the first month na enyo obi na beka cho se sign ko na aduro no be yedai ebejo wa na adi mrika ebeba enti me fa pen and paper na twa number na me de betu dwa no na wo wia ene me nyedai eni nkita ho number ni ye 0245 26 38 0245 26 38 and now 0244 85 64 59 0244 85 64 59. So who pay biata just a drug source akese enketwa herbal shops baby bia ye bet ye to wadro no wo de obowura ho no ma kasa wo pe super active for omunno mo de badwama so a ene baby a obefa bia no edura dodo na edi ho adanse no eye super action ye product ye dem ase that's ye be sign mu edi komo good yara say atie for super action herbal na awiabre mu ye ne won mu edi nkita ho wa afidie isoi diaka eye wo wanamoni a wobetuo ene won mo nkasa na de wonte ase no wonkyere mu mfama ho adofo meba Mami money adwuma udan ya ye fe Mira me da se na esomo ye no na aka o ano de anwene ho mami aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima C complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta kokko a eba saa na dan ne nwunu enti o de DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi de go so elfo ena anwene aten enti se o de DSL alloying steel trusses e go down so wia na wo de donima NMK premium roofing sheets and chancing aboso aka ho oh na chese adwuma na NMK premium roofing sheets and chancing donima dia ben ye o ma hodo ye wo NMK long span alloying and the governance IBR and NMK nails emu pia so se woni sika donima e ma otua ne kakra wenum ye latest products donima dia ba abeka dada ne ho enti me nkɔ he kwasafo YF Johnson obenjiare anafre 0244 126625 and 0540 101 555 Donima Steel Complex Babia at the power F1 no Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in Abbey Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Let me dear, come on. No, Queen. Mimi, I'm a cocoa school, Abama. So we won't on the swat, and I'm the day. And now I say, no, I'm son or Casa. I said, my second, Mamma, no swap to be an something about Kubina. But here, I don't express enough in a work across. You're watching me, and I've been so and I've been so
Obey we are not the Munia, as Munisha, the Bayern of Soa, I don't say, somewhat about Zahara Miss Sanini G capsules. And then we are doing in our bed, Janet. Zahara and Rupay, a busuwa, or my muheba, pharmacy, Nekameka shop, beer, Freyan was 0246 348334. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huadeng. Refuse to grow, and young offense were back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samaya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia, Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dronua dance say, and Yarua who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and Yarua Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing no, a boy who buying every home. And now one pa, one Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and more who are deep in tea. Ya woman Timpose, Yaria Esiomo, Imbusaba Mesa, a walk Kashi, and you are may move Bia Yato in row, at 0246 208496. FDA, Ashisha said, Jedi and Cratui Magia to Musay. Hey, sister, Wunkwa to Adonko original hand sanitizer. Edu. Hey, Dr. Kweku oti adaroma. Wafa ho kanu be figa no fo so. Am ayefo. Na me to bia kwachicha ma me fiefo. Am obi enye. Waka asemu. Madam, me pa cho. Ma me so 5 enka me de no ho why. Na said ya amanfo agi Adonko original hand sanitizer atumu no. Ma nya stadia wo befo jame. Sent ni se coronavirus no aba no. Wonu abusuafo di agro bedi mu. Eno de no krepa boss. Adonko original hand sanitizer inso de. Efri Adonko company limited. That is a quality ho asem de ye kan. Trodo. Akwa hododo ya ewo mu ni na achi no. Wo de aloe vera enso afra. Enti ensa wonsa ho. Ehwam na elfo say the sister yi kan. Ampa. Tumi kum germs and bacteria 99.9%. Coronavirus and other viruses no. Omo venture pe wanse asodura be. Adonko original hand sanitizer. Ubenya bi of pharmacies, chemical shops, supermarkets, Angel TV ni Angel radio stations bebrebe ya ewo Angel broadcast network ase no. Ebo Ghana ha be bia wokomu so a ubenya bi ato. Wo mu otu bebre no ebetimi akokuma se kronma bo hia. Adonko company limited factory hwa. One fresh 0231 30 32 60 and 0244 83 22 86 and 0244 18 66 12. Adonko original hand sanitizer. Coronavirus. Osprokra. Pacha wutongusia. Ane yeton regular eggs and in nature's finest egg powder. And none of my customers in the pill. Etini. A natural egg and ya yen powder for. And it's not customers in the Jew. A bit to me at Daho Afiba Konenyashi. And then monso, net denoso to Sokoshia pa. Way and yaso the best fridge move. The yan so this one Mexi. That's one young Kosia. What did you say yen dropping on Mudiaye? Way a ya Akukunkosia. For chemical bianca additives anymore and yen powder for a 100% natural. It's in Yania within Kosiayan. Who bet to me, dear Noyana? Ane, custom. Ne papenua